ntine makuafo nyina ayiko menim sey maame ene papa nom ne anuanom akuafo mo ho aye ene efia dai Jumbo so mene de toso adono amiensa onfem pimienu ne adono miensa mu ane yewoi enanso ye dafo frode achemenum amienu yaje ega sabre no opemse no wotwe ebebo ekone de eye akuafo dwumadi ada ne da yede ebrew o fidie no ena Sompa 98.9 FM eso na efri sabre ekopem sa ye no wotwe ne de ebeye de beye ni gie esansa ye ba aba betro eye ye maamenom ene ye papa no akuafo tru ye maamenom Wamade mono amano montu omutu ewo kuayem se empo bu se kuani ba bi ewo ho ana oye kua na yeja eye kuani nyina se dwumade ni nyina de agu ne so ono a oye afuo ubonsa afuo no oye ni nyina chinu na obafia obeye fiade ye wo honum nyina Anutina ye baba behwe sa wo haw na aya ye maamenom akuafo no wo mo efama na wo mo eso make say wakwafuom aba oba yo bedru nsuo ni fie so konsuo oba no aduane ya efiade nyina wo mo ebeye ene eno na ye baba behwe wo fide no ena Sompa o come ho e wo Facebook ampacho ko eye Sompa FM Sompa FM Oko Sompa FM Pacho ye wo honom Anuntina ho ansam eno no sadia otno aye greenleaf aye dwumadi anasa kuafo mre ada ne dade bro ye fiada bia that is na wotwe bia ye de ebro aye me ochiame kwasi nimo majimadwa afri sabre kwapem se na wotwe bebo sanso ana mia minua bema na napoku pse for asem chenso ebo mi chidom se oye mi co-host ne anwumre yi sie Kwasi Joshua kokwani dihye eye executive producer sanso ana dode eko eye abefo eye ntintan fidikase so se Facebook ani YouTube no nso me pacho eye yenua bema Elvis eye adi okumko omo ana sabre omo ebo mi chidoma yede eye kuafo dwumadie no ede ebro na sedem din kan ede etu dwa no
ya maamenom akuafo no ohwe efiadeyo a wo mo eya ya na yehuni se ebre ewom esansemadi nkan ade atodwa se ya maamenom a wo mo eye kua no sabra meka sei obi ewo honom a afei ena ofirafom aba bedru fie afei no de aduane ba besi so ba ne kunu anasa ne mama manum bi ewo fie obia ni ho a oye saade no wakwa do wakwa ye dwumadene wakwa bobo akobo spray ewo afuom oba obedru fie no ensuo kra ni ho ode ba aduane ewo se okonsuo no de aduane ba besi so oye fom adwuma wie kra oba no ohwe ennioma na so eyeye maame no akuafo na ode ba na tum se emu awrembre pa eba wo mafa obi ono oba ne kenten na ode ba no banchi wom bode wom menken wom makọ kakra nyado kakra na wasanso bubuja no de guso na yire no ubewanse akoda kranso ehyenachi akoda ehyenachi no ni nyina no na nneoma no nso eso no na ode eba oba no bedru fia na ho ana hu se maame ana menuaba ana me yire me dofopa a wabre oba nso ode aduane ba besi so obe konsuo na ye mema no nso eno amukoye no ye no mu nyina nso na koye akua no ye no mu nyina na kwakodo ye enso bedru fia ne agya sa ne ma ni nyina no e de abowo mo so eti adwuma ye maame no akuafo eye no sabio akwese wafa eye badani ede na ko eye wafuom ano afa badani bi sa onye adwuma na oye sa adwuma na oye ne sa bi pepepe ana akuafo maanom ya maamenom ane ya yerenom wo mo eye eno tene no nkomo na ye baba bedi se ohaw ahodo a ema no efam ye maamenom akuafo no efam no ene edie ntina aba ne saa ye baba bedi hu nkomo eno te akuafo mre ebreni eye green leaf eye farm radio magazine da ne de brew ewo Sompa 98.9 no enenso ye de atoa waboboa no ofie kwan no wadwumam babia wo bia ye de abrew eno nti sa farm radio campaign ye de brew no ye behwe eye ye maame ne papa nom womo emodemo ne womo bibia womo ye ewo kuadwumam na yetumi de atoto ho na nasenam ni nkama nya nte no nyame nkwa na medi dwumadie no mene menua bema a ono eye me co-host eye nana poku piesie fa asem chakwamna emoyiko ya apomba kode awrade e de acheyen nyinajo na akuafo mre dwumadi a na yeduru so ne be ma akuafo nso hunu sede wo mo bre esi etie yebedidi yebenumu yebeden akuafo ye akua aduru ayenom ayekua ensu ayenom ayekua aduane ayedie ayekua ansana nipadie na dwuna se aye nipadua enti wo akuafo firi mu enye enti ya farm radio kabi Ghana Sompa aye FM Sompa TV ene aye Facebook yede akuafo mregimadi ede ebrew na ya hwese de akuafo titiri emma ewo mu no wo mu esibre menua bema nana poku piesie eno no mena wase kwamna sewen so watchrim ewo farm radio dwumadi ye green leaf aye farm radio ede abreyen eno na ene ye dwumadi ne behwe enema hodo bebre ubonse eye di eye nkomo na ye de bi befom sade ye ka eye news de friend kase bono na eno nso ye de abro minin se bi wo onso wakache a eno nso ye de bebre tifo de atia ne se sade akuafo ebre no enema bebre na ochia me ma akuafo ebre omobre titiri ne ye hwe mma bro be ka se burden on farm women and say ma wo eye fu na imfiti preko na mama ne mresa ene no sade wada soro no pa e be hwe sade kwan ya be fa so a obedo na wo kwa ade a wo kwa kodua e obra wada awie no ewie mu nsakra sade be si aye na fe wie mu nsakra ne bebo am wo hunu se ensuo beto eye ochena memene dai ana se wi bebo ana se ebi mbe kusu ebasa adawa fa wo ne de akuafo mba beko adwuma
na bre hu asem ye ba be ka no be hu ne se ese me so me fokalite ara me kwa memfa eye raincoat ana asem ko na sensu no be papa sasa wutie na eti weather report na be hu se ensu no ta apra na wom apra na wom a wobekwa be bantem na apra na no kra no se ba sensu do to na wa afumu ho a na wa hu se eni ukwan so gine dua ase eni ukwan so bimben dua hyehya kam na fe wi a yama menom akuafo so ahunu wo makọ bresa awie na no wo mo de no ban ne ba edwa so a se de edwa sem no esi etie ne hu te banche yesen bode yesen ana buru yesen entosi yesen afi be hunu eno ban no ene de ne bo aye den pa e wo dwaman so se de won se bode bo asi aye den be na wotwe no nto mo toton bode no kura gya toton aburu nti ye be hwe eno ho asem na yakam eno achi the friend no democracy no so kabi na meso kabi nti be kan have your say ne be bo ama akuafa wo mutie ye no wo mo so atimi a kire wo madwene se ensemu a mo ka no yenso de ehu afum honi ye na ye ma se na ye hu no na no se na be di kan ka kire wo no e ba sa ya na ye de number bi tudwa number na ye de tudwa no ye de tudwa na wadi kan a flash o ye se na wo frebo so be katew wo mo katew pe any prayer baako bro no be ka se a second obo hu se ya na wo mo afrew de nti o mo ye sa ne se o mo hu se ye nua no makuafo titire ene mba na ewo mu no wo mo bre dodo ene so credit yo be se ye nto ene nti wo mo so mbo a mo de bua no se enha ho kra de hiansa wo flashing e wo so enha ho wo flash ye na pe na wo mo afrew na homa na wo de be flashing enie 024 024 24 37 594 024 24 37 594 I don't know friend have your say no also kabi nya nko ana yebeka ewia na afia ba be hwese de kwia no esi etie na ya let's get farming you can let's get farming na chere say wo ma edo nkuma bro ne kana small scale farming no say kwia no egugum ye wo de odo ma eye odie wo na from small scale farming no and a large scale farming ye wo ma edo na kese ma wo mo de mahins ne nema abefa kono anti say ye di kwia wo ye oba de ye be hwe na afei eye adesua de bro ne kana education bia ewo emamu on betimi ado na afei no ba no aba na wo manya eno bae no ho bo papa de bro kan new prices and as a good prices no na wo ma ye ntimpa cha ohye no so sa homa ne 024 243 7594 yo mena menua nana poku ase esanse me co-host a o kam ho ewo ayakuafo emre ada ne da no eye Greenleaf Farm Radio wo mo akan ho ayede ebro no na edi kan no ewo sey mawunya eye entiase ewo dwumadie na nkasam titrum eye Greenleaf eye news anase kasebo esanse wom dwumadie na ye di nyina na na no makaboma ye di edebre akuafo no eduru bre bia ukomwure ma na ukofuma ubese do ma ye weather report no wo ho abonse bre bia so ne kankasebo na ne nyina no ye de ebrom eno nti yema obibia adwo ensansoma eye obibia kwaba titre ma me ne papa no makuafo ne nuanom no dwumadie bia ye de bro amo hu kuaye eho emfaso na empo ene eye kwan a obefaso aye kua ene wo hawa hodo a ewo kuayem a sambio ye ma me ne papa no makuafo wo mu fam titu ema wo mu efam ewo kua na wo mu eyenum eno ntino ye de brewa beboa ama nso wo hu ohaw nketenkete a wo mu nso efam ewo eye kuayem tino ye besrewa ase na watwi de eye dwumadie ayede brom eye Greenleaf eye news no ene de keka no weather report no adwaman so no ni nyina no ana nanapoku abo eye ne tofa no kwabna aninti sa ana etie kwazi de tie ne se enche na yahwe ye kai mo se dwumadie no eye akuafo mre na Greenleaf Farm Radio Magazine Greenleaf Farm Magazine ye ne Sompa FM Sompa TV akabo ma ye de ebre wo no ye de weather report no ebe bre wo na de tie ne se
Shana badi kan catch that report na bebo am wo hunu kwan be so be kwa afuom. Titiri emba na wo mo ewo mu no. Nti friend green leaf weather report. Okay. Na no wo ma 18 ewo sehwe. Ene mpatam benya bidie na so we no. Ye sheda study sunya hankwa na ene metiofo no. Adi enkomo. Wonim se na efie da. Sa mere ya otum se ewie mu no ayedin. Na ensonoma pipi. Nkete. Ensonoma pipi sa na kire se se nyanya nkopon de be woso no ho na kire se ensuo nhede ne ho. Ne mo ne wadafo no edi enkomo no. O kire se ne fie de no. Ewie no be yekusu. Ewie no yekusu sa pe na efrefre nsuo. Eba sa ne bro no fe ne thunderstorm no. Na enema papai. Enema papai a ensuo beto. Ensuo tope ya na ede ayeremo ene apra na ena enenam. Na de tie se efiri enefi de kopem se ochena memene da ebeduru ma akuafo atimi akọ afuo mu no. Weda fo kire se ewie no be kusu. Na bosuo betimi agugu nkakra. Bosuo no kakra sa ensuo ne kofom yie. Nti betimi adua wo no ba bia. Na wo mu a ewie no betimi ayekusu saa bie wa ebetimi de nsuo aba. Na ensuo nhyeda ni ho na nsuo betimi aba isanse ewie mu nya papa ne nsa kirana. Na wo se ewie mu no yekusu saa ochana na ebetimi ama nsuo aba. Ebetimi atoma kopense bia eye juoda ebeduru na ye fofo no ne yefre no eye fin no nti e basa ape na ese ohunu wanamon okwa afumu a na wahunu se ese obantem isanse yasa na nhane ne nema nyina so ayetoro o don so a ensuo ne gu ahane so na wo do a ne do no ente se awia na bona etimi twa pen no nti e basa se ohwe osekan ne yi odi agora onsam timi yetoro onsam yetoro na kita sekan na ehwa a yese bia na odon sa bofon kakra na netie no aba onsam unse tete no se ensuo so anto a na onse sekan no ho aye area almost why say na chese open suo e de ego onsam kakra se be ya bro no ka se be ya stitchy na onsa so sekan mo empa ba se se no ensuo na ye wo mu na eye bosu obegugu ninti no unhia so be fofo ne bio onsama ye tro dada na wokọ afuo no mu ani nti wo sekan no especially the sekan dada no ya na waso mu yie pa sekan mo no de nta nyinsemu dada ne de etimi ginsemu pa nti ya na wahwe no yie papa na de tie ne se ochena no de bronika ne se eye foji no ewie mu ebe ye kusu na ebo besi ebo ni si a ebesi efiri enne anadwe eko ochena anadwo na no no enye mmea ye wosunya nyina ba bia sa akwaye ene mepo ewo no the brain kind of forest communities no obon sa akwaye ene mepo ewo ho no ewota ye kusu na ebo asi nti ochena wo ma ewo sunya ne mpatamu a wo ba bi ti se eye twa ho kwanta wo ma wo eye twabidi ene wo ma ewo ho no binche mu no saafo ni nyinam se eho ye kusu emepo wo ho ena fe nduan so egu ho eho no be ye kusu ebo besi ntu kwa afu ma bosu no epete nketenkete ya na broni se we ne eye probability ni kire se ebituma ba se ewiem be ho kakra ebituma ba se de ye kenso be den ebebam na se bamu a saafo na ma kire ba bi no ebetimi akọ ohamu nchen be se biasa enum 35% ba twenye degrees me kire eye ewiem hye no ebekọ 35% na ba bi a eho nso aye kusu pa no atoma kọ ohamu nchen be se eye adunum adowotwe enum 85% na se eho no aye kusu nti eba sa wo hyefuo mu kura na unhu se tam ye den ekọ wo se ho aye kusu eba sa wo ho a no ahwetam enti sa so na afa walese wote se premoto no wo mo kan adom wo mo kan eye amansan nyina ensem no na sompa kase ba na kire se premoto anase ebia no miensa wo se no miensa abonte se okofie nti ochena no ewiom be kusu na ensuo no ebetumi ato etonso a apra na wo wom antoso a bosu ebegugu ama eye ebo asisi medawase kwabna we ene ewiom sachira ochena nyankopon ya adoma ye ma menma kuafo ne wono aka ho no ekọ afom obehwe na wo mo atumi atu ho anamo sebe ya ensuo no eba obehu anasa wie ebo a wo mo ebehu de edu so ide ye ma menom eno ban na omodo ye no omode kwa adwaman so no eduru bre wo se me no mie no ye ba na ye ba behwe sade nyoma ne bo esitie eno nti de fre no eye green leaf akuafo emre eye market price no ye koye no sen na adwa man no nyoma ne bo esi etie
na titru pa no abro ana ye akuafo no dodo na edo ene de ka ho no ye de ni nyina e de bronti ye kwa ye hwe abro ene ne ma ka ho bayire ne banchenom ne bode no na ya hwe e de aka ho ne ene ye ma men akuafo no edi nkomo no omo ekirem se wadwaman so no abro no de ye botto baako ye bag no size 5 no okwadwama so na se ya hye ne ma wo kon kuani no kwa 700 Ghana cedis last week no na 700 Ghana cedis na yekọ ye this week nso ye nefia day no yekọ se de bo no sitie na no saa na etie na abro ne sanse guguma hodo mienu ye wo de friend yellow corn nso ewo ho eno nso kọ na kokoduru ye adwaman so a na wotwe no etwam na ye nefie no na wotwe no na 750 Ghana cedis 750 Ghana cedis se no de okokopiem na enne no eso atimi ate enne eso ate last week na 750 Ghana cedis enne no eso ahwan ba besi 700 Ghana cedis na yeduru adwaman so a ana yekọ odwem no ebe na do ntimi nto no botom obeto no rubber de obonse okọdwem so mo friend be rubber kwaku eno se no okọ a aburo no fitaa no 70 Ghana cedis yellow corn nso no eno so 70 Ghana cedis na enyado nso ya de a wo moto ade free sunyane ha ne enkrase ade ko enkronkro ahodo so eno nso mo enya ne ntiese de efre no garden eggs enyado no eno nso moto free akuafo no hom eno botto na no 750 Ghana cedis 750 Ghana cedis na mom last week no said de na ahuri ekosoro 800 no se ne de so ahwan aba besi 750 Ghana cedis na enuma no bia na nyado no pese otwa no rubber rubber no ndo mo frɛ no rubber kwaku no enso no eno so credit ma 100 Ghana cedis 100 Ghana cedis na no so watumi atɔ ewo adwaman eso bia na akwa bayire na bayire ni tie ye kan makomako oha 100 edemawa de pona no okọ adwama so na akwa akoto a 1500 Ghana cedis tetede no 15 million na no nso wakwa akoto saa so na bayire kro na no ni nua baako ewo ho efre no dente no okọ na akwa akoto adwaman so a anaso okope bia 900 Ghana cedis 900 Ghana cedis tetede no 9 million ni nyina no ye ka no 100 makomako saa 100 na ye de amount na mom okọ se 900 no okọ akoto no de oto wie na no nso okọ akoto na wode ama obi no nso no na ebo no ekọ 1000 na bayire no wo mahodo miensa bayire no wo mahodo miensa baako ye frɛ no sewa bayire sewa odi bida ya mam no akuafo no minsem e ka bayire sewa moto mo sere ne papa no bayire sewa ede pa wukọ fom pa na wosinsi bi na de sisu a wutun se bayire sewa no nyamianim ni ede eno so makomako 100 no 1200 Ghana cedis 1200 Ghana cedis eno so kwa na no so akwa akoto ana ukope bi ato a ebo no yekọ esei eno mo ka kire banche ade a eno omo hye no hwibaro no emu hwibaro no ye hye ede maw na esanse hwibaro no brem bi atwam ne de brewa wonse omo hye no ma na aboma sense ne de enhyeda emmoma esa eno nso ejina de ejina 100 Ghana cedis esanse na otwetwe mu no 5 cedis ba be ka mu yi free so sense ne jina 100 Ghana cedis no na hobo no se de sitie no saa pepepe ena ho nso etimi anase ye bisae no eno nso esi etie tu kwa koto banchu ye obi a o die choba ibi ana pe banchi de kodi dwuma de bo chena memene ene kwasi ada dwuma de ahodo bebre be ekoso ahoho ba dom eba wo be pe banchi ene abro ni nyaado a ebo no ene ede abro no greenleaf akuafo emre adwaman so ene mabo no ene atumi ede abro minim se wonso otina so pama o kwadwaman so a ubehu sika abefa sanso ana wo sanema we nyina bi na ye oba akuani na o kwadwaman so a eno nso obetumi ede akọ enti akuafo mre dwumadie a ede bro no na se bo na ede bro no ye maamenom ene papanom
minim say ai womo ebekire womo nso agene sanse dodo na ekasa edefa ho a womo nso ekire mu say so duru adwaman so a bia akuyane no okwakoto ne wono nso bi no onim ne bo no enra na emesere pa ene ne yekoe no obi di banchene ne ma bia ba no na onim enema ne bo no obisa ne okwakoto manse na we kura no memfanye se mepa achew wa wuti mi no ene de abrew no eno ene de abrew enom eno ntino se uwo bibi ka se de menua be ma na napoku piesie ede eye number no etu dwa no mesro aso be bomode ase wo de ofra we ye nya de se ye ba be pekew ofra na akate na ye ya frew na wonso de ode tu dwa no wonso otimi akire wadwene ho na eye na wotwi eye nefie no ye behwe se do din kan ede etu eye edwanom eye akuafo emre greenleaf eye farm radio ede bre wo Sompa 98.9 FM eso no said the friend no eye let's get farming eye nedey no anana ede tu dwane ye ba be yafu no akuafo mre no me pacho ne ye bedi nkomo pa ohaw ahodo e maamenom fm ohaw ahodo a ye maamenom fm ne ye ni panimpa ba ko a wa bene ewo eye adechirem ewo eye suapon ba ko a ewo bono ene ne mantam ha na kopiem ewo asafo bi nso a wo ye asafo ne pani pa wo kirem se ensem ya babeto dwa de nyamia no nukure ni eye ensem bi a emu do pa ukọ afiefie ma ye maamenom na wo ye wei na o ye wei na o ye wei ye behwe ni nyina na no nso yetumi adi ho nkomo ne ewie a ye ne owura ne dende Adams eye Sally oye extension officer ono so ni bedi nkomo na wa kyerɛ eye with eye control no na eno nso ono nso atumi a kyerɛ yɛn se enya no nko a bia me di nkan kwa akodo enumani ya na se ebro ani koko ebre ne ya bedu ne mo me kodo me wura no de ato ho eno eye ana kwan be ne befa so eno kra me do no kra no aba bedua aburo no ebebo ana eno enso ewo ho emaru mfi number no emaru mfi eye number no said odi 0242 437 594 0242 437 594 me pacho sa number we wo de flash ya ana fla ebe flash ebe katenye se bia wo do ato blacklist ana se how na emom ofra obekato no no afrew wo ye kuani na wo ba ya wabre no ompese wo be yusu credit kakra na wo no enu to no be frew na wo nso ne na di nkomo wo ye maamenem na oba kuani na onso ukuaye no wo nso ukoye na okokoye no wo ba afie no eyampo efiem ne adwuma ni nyina no egu so na no nso watumi ne wo mo adi ho nkomo enti we eye dwuma de de brewo eye Sompa 98.9 FM so a da ne da no na say na wotwe bia ye fie da bia no ye de ebrew eno ti kwabna ai me na eno ho nsem enso eno no 0242 no de ma omure mfi 437594 ye besom se wo de flash ne ka onsem no eto eye ehonom na atumi abo nti ye ne okyerɛkyerɛ ni ba ko bedi nkom ne wi a ye ne extension officer enso edi ho enkomo arinti akuafo mre na ene eguso a ye de ebre wo akuafo mre na ye de ebre wo no eye fie da bia e don hwede baako nti sede wunim no na wotwe akiri kakra bi na ye de dwumade no ekọ na wiye na eye Greenleaf Farm Radio na de tie ne se sede okan no Owura Adams Sally ene ne bedi enkomo na se wodu abura ebehia se obeye aburo ni dansa na aburo no anyini buro ni kana early wheat control se obedo aburo no na wadua ana bedua na wado ana se esese wadua wie no udom ene ho asem na yebedi ho nkomo enti kwamna na yemfa ho no empim na yenhwe last week no ebimo efre ye 0242437594 no so emom so kire omadwene yenye bre na emom hu se omso frɛ om frɛ no omadwen kire no enie me ba cha me dia Christiana me ba cha me dia Christiana
Man to say, you know, film or sentence and man at the dinner. The next man to say, you know, one. I'm quiet, man. I never be other. In fact, I'm still about to be my name in the Kura. If you did me up one. Someone Yo, pacha me jinja atanga Solomon, me kasasi Kintapo North, Bono East. Me se kobada na wai na me san person se juma dia ye dini ye DP ajuma. Na kwaya de faso ayitima ye ebo wiam sakre ho ban. Eni kwaya de faso ayitima die number ye enkosa to the bit chemicals bebre e de ye adiane ebe yade ebreye na afi so kwaya de fasa abaide boye ema yatima die nua amana aji asase no aboye ho ban ono no na ya asem ye pa kasipa efe ye de tire na ye hu se de ebe ya abaide tima boye nta abaide boye bia ene wonyere no ho na wamwa ye tiefo no aye yankito wa kulate no na ntimi mwa na bibia ti konkan ambisa no ani ya no Medasi also food philosophy me kasa fredura no ekraduma de ye ekraduma ene oman no ya honden ekofise obi e woga na obi a didi adwene bi dudu na fiafu ene ekraduma ye na yese de wiase no kono anya ho akade a wontumi mfa nya adwuma no nti so oba so be ma grahadie edo beans edo bro do bayre sanu mani na hia agricultural equipment betum dey adwuma no and bi say ma ni mema ye saka nyam na be boy agrochemicals ni boy den se aban betum aso yasin atisu kakra bafuma abebo akadwuma no ni ye no akonkan me da mase. Hello. Hindi kasata ng ba? Ay asama mo kana. Sompa FM. Na mo kana. Obadi ni kwa so ba yes kasi obema. Ba yes kasi de ma dia oni. Ko ye Adam ni ashase Qur'ana. You say omo ka ye ka se de ma ni sen yi de bo ba. So ni kwa so ba ti le che de ma. Ti oba ti le che obema dia na se wo de no. Esa abra wanti mami bibi kura. Oh. Ana ya okatu asono. Obabi nesika kura ube mano o chere house girl e ofi. Uche house girl ofi. Sompa FM. Ba o sika no kura ne tese na woni bi. Tinyi na ni gina obano na gbe. Let me see. Yes, over Queenie. Aye, Juma, chosen to open your cat yasen. And as I say, over Queen India. Ikaba, a Japadian in Satimi Candy. I say, aye, then a crescent of money being Sika, Ukraine Ska, Umu, Nipa. And to my joint channel. Sompa FM. Sompa FM. Yamao Akwaba Family Sompa 98.9 a Greenleaf a farm radio Q4 Rejumedia Yede Ebrono. Last week a na what send ne
wɔn nso timi frɛ yɛ kyerɛ wɔn adwene ɛwɔ ɛyɛ nsɛm a yɛde atu dwa no na ɛno nti mekɔ so meka sɛ number nso bɛfrɛ ɛmare mfi wɔde twerɛgu dan ho bogu phone so pepipa bi ne twerɛgu so no 0242 437 594 0242 437 594 nene anase na wotwi ensem edabama so a onso ofra ubebisa eye womo enie question anase ensem edabama so ene say was it can men do household work yes or no it is say ye men emfa so yakoda or ye bema or ye bema efiade yo no e wo so mu ye bi anase e wo se mema ye bi ana ye bisa wo efiade yo awo ye aduane no anema sie nsuokọ na chese ade a ye yirenom ne maanom eye no e wo se emema eye bi ana yes or no na waka yes or no no kura wie no wadwe nkyere kura wo ho no ene sen na wo kyerɛ no nso wie a ade adwuma na asusu sɛ emema wo mo ye no wo fie eboa ema akuafo nom. In your opinion, what kind of household work can men do? Now, what should I wadwene? Miss numbers ni subio. Enya ho, odo ofra ebekate. Now womo afrel. No akatrom say sompa ana say mi free ha me say 0242 437 594 0242 437 594. Enu ti maremfi sa number no abre ne bre nyina no bomodin a se obefre number no na onso atumi aboa. Enu ti na watwi yensem a yede etudwa ede amafa akuafo mre ye Green Leaf Farm Radio a yede bro da ne da no na yede ebro no. Enu sa bre de yebekọ ahoma no so na yene opani ba kwa wabene pa na onim de a kyerɛ sɛ utum sɛ eba efie ho nsɛm ne ɛyɛ ma ne wɔn aka de a ɔbɔ ne ho ɛmɔden paa ɛwɔ ɛyɛ sansɛm no sɛde na napoku ɛma ɛde enya nantie di kan no yɛ kwa homa no so ɔhɛfo yɛma wadwo ɛne ayiko mejewo so ɔhɛfo atatwim Papa Clef Berima mpacho se bokode odum fo no gusu krayen baby awen bedu chese nda so ho yo sanse fi anopa bedu sabre o ma ya hoden enkwa enso ho nti eye yenim se akuafo emre dwumadi a eye Green Leaf Farm Radio ye de bre akuafo eye Sompa 98.9 no wudi akira na enne no ye bisawo said the menu abema na me co-host na napoku editu dwa no was saying what are some of the women burdens or how any bra ye ma menom ne akuafo manom binum efam ewo fie no ebi ne say Ojame meda wase na machia watifo ene ahwefo a omo eti oni omo hwe won so ewo Sompa so ohwe emma ne kansa burden na ọhaw kwadan na bi ọhyebia eda maaso mpimpi yan yetutu kwan akoko siremu kakra befa ha iso kakra kwa na afọ ho na no emma bre sase brom be soro fimpa so nti oba no soro fimpa so a no odampa no so kra na obre na because odwen ho se me soro a edien na me kusisi ama mikun onyanware yepa odampa no so a ene edien na ye ne ya mekura no medi edi ayi fie adwuma nti odampa no so ahomate na akura na bre na sase nti na me na dom no sori fimpa no so a so yo ba owokuna afi na obekọ eyemoka ase ikire jare no akoye jare aduane aprapra asiesie ho nti enokura na ye edi kan waprapra ayi fie aduane adware nkrom beko school nti bre na ho no kura wadi kan bre kura nsa na so ya aban adwuma wakọ onya aban adwuma no ekuani etize ne ye hwe ni ya saa maame yo yekuani
afi na ebi kura na aduane eni afuom ho a obeye aduane a omode bekọ afuom ho akudi okọ a nsuo ni fi a iso kudina kwan so pompi ekobu bi na ono ase asoa e de akọ afuom ho afuom ho nkotena ho kwa asan de no ho ahyemu abra obedru fie pe so san ye aduane a eye one ne kunu ene ne mma enso besan edi na nkora nkete wo mu a wasane adware omo ansa na omo akoda edi enu so nko mpa so kora no na chese wa bra oye no ho hwe a enyiye enso wo mu enti ema bra ne hyase abra omo asoro afikete so kosi se ombeda sana ma bra no ezitie ni titiriu ema akuafo na omo ye mu no de ne bra no ho ne hyase ekwa etuo mu sa obeyi fie aduane anso no afuom akoye afuom aduane no okoye afuom de ne ba anso no obeyi fie nuane a ewose abusuan ni nyina edi ne duda kura oso home a saada na oso home na afi no obeku nsu asen siniema e de aka ho enti brene sa afi onam abun sa trotro e wonanim na ya rehosem enti ema brene de emu so okay emu so yɛwura tatwim me na wase na yɛnhwɛ o sɛde wɔka wɔ mo brɛ musu no wɔ haw bɛn ɛna de brɛ wɔ mo ɛwɔ saa ɛyɛ brɛ a wɔ mo fam yi sɛ ba ne sɛ wɔ haw bɛn no benya onimo we dey yen there from the social point in say your ABR the medical point doctors omuhwehwe mu abi omuhu say obre bebre a o haw e de bro but yen there yen ye de hwe nipa nkita wodie bebre no a social scientist edru maybe say nipa no bre bebre kura na wotum say woni ni di nkoma a onne so no be kasa eze de bia o how da no so nti eye pe na we yi asem na de abo because who say wabre o hye ne kasa dodo nti onya time kura say bia ye ni nkomo na asomdwie e de abafie emre bia say stress e wo no so eno edidim za na de BP enso abre no e wo ho enti ma bre ne bebre no se hwe nipa hunkita hudie kro ba o bre bebre no onya mre kra ne nipa ni nkomo ye di nkomo no kakra bia bu se ne buafu ese da bia no na ne kasa e kosoro wahu da bia se ne kasa e kosoro because menopause ache no oze menopause ache no na chesa afoso abantem enso ne nya nuru ho ansa medical nso bu se ne BP ena mbre unya kwan enhume nti no na ne bibi nso yade a ekosoro nti niema afi drum bi nso a medical utim se ni ti edwa no because emre o sen konya bi e de rest o de home emre o sen ka utim se emre we de minya emfantena ho kakra na me nso me home no onya bi nti de tipaye enso eja sai nipa no wo ho nti saa niema we na ye hwe nipa nkita hudi mu ede ma no eni bia ewura mu nso scientifically eno nso niema kakra ehunu wo mu enso no mate me na wase na me jamu akọ me nsa nwumre de wa brojo wa home na yenhwe ye betumi ahwe ate saa ema ne bre no so na de na ebe ya ye bete saa bre no so e de ama ema no osusu se enye den bebe etu ni de ye nyina ya se de ye nyina ye chefa sentini ese se wamra ni obri nudi ndi wamra be ne den ene drumre bi achop nkonkura ka we say talent na odema nipa na ne de wamfa anya adwuma no oba o sanje fi ni nsem ne ode ne de ye adwuma no san kra no e de che no e ma ne mfa so nyina e ko nanem enti ana montu ne de tu ana e o si yetu ne ye ko nanem ne mmom e o si hunu ne se ne a ye bia no e o si ehye mbre e de mo ne ye hu mbre bia ne a ye beye enti se ma no hunu ne se masadi se na ma hyehye no se be ya membre se me ma no so ene ma ne te no ebe hunu ne se mai sei ni sei na oso mu komu enti edumre bi a me nso mu na me mfa pressure nto no so se chinchin na onye bibi emfa mame a eso beti emre bi nso se emma no edumre bi a community na yewo mu no ye betimi aye eye akyerɛkyerɛ kakra e di ama mma no nso hunu ne se ni a woye bia no so nya mbre kakra na ade home esan se wanya mbre no nso amfa bia nhome a o how sei ni o how sei ene wo ho enti etimi de omo fa nkyerɛkyerɛ mu nso ma omo hu se ne esiti a ebema mma no nso ate omo ho ase ye di mema no bi nso kɔ nkyerɛkyerɛ mu a ebema mema no nso hu ne se ne ya ye se ne ya hwɛ ne ya o how ba mma no so a
ebi bɛka yɛn nso nti ɔsɛ ne nyinaa nso yɛte aseɛ na mmaa nankasa ɔmo yɛ the major stakeholders a yɛka sɛ bi a ɔmo ɛhaw bi da ɔmo so ɛhaw ne deɛ ne de ba na deɛ ne de gya ɔmo no ɔmo nso bɛte aseɛ sɛ ɛyɛ nipa machine kura yɛ adwuma a ɛsɛe ntumi nso yɛ nipa nneɛma yɛ biara no mewɔ baabi a mahoɔden pɛm nti ɔsɛ ɛto me bɔ so munya saa deɛ no hyɛ ɔmo tiri mu a dwumadie bi a obi di sɛ ɔbaa sɛ yɛ sukuu na ɔkɔ kuayɔ na ɔyɛ adeɛ ne wɔɔtɔn otumi nya saa adwene wei di hyehyɛ ne tiri mu a ɔbɛhyehyɛ ne mmerɛ ɛnya bi nso ɛde ahome kakra a ɛbɛma n'abrabɔ nso akɔ kamakama ɛde ama no mo ɛne wadwen kyerɛ paa yɛwura atatwem barima a kyɛ sɛ ɔno san so yɛ ɔhwɛfoɔ catkis ɛwɔ presby asafo fiapre papa yɛda wase anwummere wan Oba yɛn nso yɛda wase pii sɛ wɔma yɛ ne sompatifoɔ adi nkɔmmɔ ayɛ no akyerɛ me maame Victoria ma me ɔba mpakyɛ ɔma te mɛka kyerɛ wo maame nti yɛ ɔba asɛdeɛ nso ma ɛna na nso yɛ kama ɛba asɛdeɛ ma ɛgya asɛdeɛ ma ba wo nko aba na wadi mate bye wei ɛyɛ atatwem barima papa cref ɛyɛ social studies kyerɛkyerɛ nipa a wabɛn ɔkyerɛm sɛ government nso ka ho bi a kyerɛ sɛ ɔwɔ sunyane ɛne ne mpatam ha yi a na mekɔ ahoma no so bio na mene ɛyɛ Amadu Yaya a ɔno nso yɛ kuani ɛwɔ Yamfo na mene no adi nkɔmmɔ na yɛbisa no ɔno deɛ no de sima bɛyɛ sɛ mmiɛnsa pɛ sɛ ɛwɔ sɛ mmarima ɛyɛ fiadeɛ anaa yes or no na ɛwɔ sɛ mmarima ɛyɛ fiadeɛ a fiadeɛ no deɛ hin bi ɛna wɔ sɛ yɛyɛ Amadu Yaya yes sir bacho twe ho free radio na nasa obelo ni kakra ma mwae kura ai mema ayiko ai saboko de boko ene wanko afuma ene makwafo mpa me bae ma bre na mete ho a wa frɛ mi sa oba wanya hwe ufrafo mba wanya hwe me bae de nokure ni na ba na siesie machi awie ntinu na bibie ni ho a wase me boa sɛ me dware na pape ba bi ada wanya lo manketo ani bi e manketo no dware no ofa nka me ba ho me sese me ka kire kora no P5 nti madware no de ka me ba ho pa o matwam de wo mu se be ma bia wo na wo yerete o pa hoto anase wa nkasa hoto a na opanyin kan ye no sa ho kire bi baba no side ahu se wo be ma na ebe kan wo prefo mu ba ye no hwe dwuma ba no koyeye bre enti me na me ne me yiri ko afo nkora ye ba akwada no me na me gye ne hwe kire because of me hwe bra wa bre no a na wo se be gye me ye beduru fie no ba no be hwe no ya aduane ama ye di sa bre no wo kora wa gye da konwam wo twen se ba be sa hwe nsu ama wa kodware aja emu ade pa ma oba no enti sa wo pesa oba no hoto no a wo ba do frefo mba ye na wo kɔ nsuo no onua sa fufuo da mo ba wa bo ne fasika na wo dwa bode no wo firi bode dwa do ba ye na maame no ba ye a wa begye wo no nkwara na wo ha sese dwa na wo se wo dware wo mo me da wase ebe wi ase no na wo ye fi na ba do kɔ breba sa de mo wo nyina wo ye wie na fe a oduru se wo kɔ home no wo na ba ko so ware se ne ba ko o pe ba bia pagya to oba ba ko wo nye dai so ka se ma brebe eno so ya asem no bia yo enti ya hwe se enti Amadu na meti on koma no nsenkan de ana wo de ogitum se o se bia abeba yeso Amadu ya atmenga mete on kapa eti on koma no nsama waka nyina no na metie ni ya said ye bisa can do household work no yes or no no ogitum se emma so so mo ye fiade yo ni bi wo se ye pa etu de na yes won yes wo se ebo ama no yo na wo se ebo wo ma efiade yo no type ben na osusu se me chia me ni mo anasie anase Elvis eya ebetumi aboa de wase ye beboa na me ka ho asem se ohun se oba no ho akere no nkwara dware ne de ma no ye wasem hia okay
Badu so ya wo ko nsuo no marava duane na mombe no na wasa wudika efa ho pran badu firi nsuo ba no wagya ama no ansa na wokora wafa nkwara na dware wo mo se ne be ya wo ba nya okay mate amadia ya na desro ya fo ba no mommo wo maba so papa enna wonam afo kwa so wo yamfo wo hia nipa 100 a de bia meka emu 80 eye ma emu 80 nyina ye manti ya fofo ma ne de tembia ye mo maba so na ya mo maba so de be ho kuyaye pa yo kuyaye de ya fofo ma wo mo ye best mate eti o hwa ema na a wo bo maba so no saa na wo mu kunu nso bo a wo mo yire no ofie no kore ni wo mo a wo fie de so sao me kachero wo mo a wo fie so pa yo mate yen kase ne be ya mema no obi a wanimu ye no wonsu ye se ne be ya ne yire ho beto na ma wo so ho ato no mate me na wasa ka gogo pa me secretary no yo mate Amadu ya yamfo eno wo kwadwuma de ofa ne kwa e wo honom a chese obon ho modin pa ana wa kyeremo se an o se mema ye boa ye yire no ofie o se yes ana o sanso kyere anya bia no wo dwade nkwada nom na o boa o de o yire kra wie de nanka o kan nanka o wo na atumi aboa minim so ntumi fa de nsi utim konsuo de na nso fie de ne de kakra bi no na watumi aboa na be fe pa mi si number ne so bio e de amaw e wo akuafo emre dwumade de bro Greenleaf farm radio no wo de frɛ e wo 0242 437 594 0242 437 594 ofra na wo mo nso wa kyerɛ wadwena o sanse ofra bekate na onso wo mo atumi afro memu akwanya na onso abaso mefa nipa be se eye enum na yebisa ewo se emema eye fiade yo na omo ye nso a de be ade ana osusi so mo ya ebetumi aboa 0543 989 989 0543 989 989 ana 0247 989 989 ofra no abodin baby awo se one oyire akwa fuma ba na se oyire akwa fuma ba bia meka se be mai okọ baby ba oyire no ba fie no ono a na eya ade okọ no oba no okonso no oyesei osusu se ewo se mema ye ya ade wo fie boa ye yirenom ne ye ya ade wo fie na osusu se ye ade wo fie boa ye yirenom a ede ade yo bisa ana osusu se ya ebetumi aboa 0247 989 989 0247 989 989 wedie ofra by studio ha nkasa direct na ye no edinkomo mefa enipa bese enum a wonso betro madwena fa se an eye nokore se obema de nikwaso yifiade yo memo ayiko hello memo ayiko Bacho minimsa se misam de tu dwano wate e wo se mema ye fiade yo na omo ye bia ana omo nye bia de na osuso mo enye rofie yango bo wi ase no obi ade obi abetuma aye oba de o se de baba betuma aye na be ma so de obi abetuma aye ndi hono de badwinta me kanu no eti me pacho dade e wo se be ma ye fiade yo ana se da bi obi o ho abetuma aye da ba no ho ya se ba no ho fa no a ba se dabi me no nya adwene ho e wo se be ma no eye fiade yo bo na yere se wo yade o se onyare o aya na dabi you say ure majuma no be ma kwa na ye no you say be ma wo just ure majuma be ye fiade no na so make us be ne ya je ho no daddy oba no so make us one na kwa fom a mo na ba oba bi to budua oba bi to budua kibia ba bi to bunchibia ba oba bu na ono so na dwuma ye no wura mu no eso che be ma wo kọ na machine ebo be ma bi achi oba bi achi a e wo de ho edi
o de ne ye no on ada nyina tikana aduma papa ya tama tinje e ba betuma di doma budia Mate. ba tuma di doma budia beda se daddy e do na je no na je de ne be ma bia na je yo beda se 0543989989 memo you ko din ba bia kasa free. Hello, good morning. Good evening, sorry. Yeah, mre. Peter. That's the same man for a bread to do. And to grow more breno. Who got for back? Dinner, Ukikano. Near the so yet the boy, Eufio, San Cordano, and so Jadom, opening up down for I yet from a bounce of banana bread. Okay. Yes, na adwuma be sa na so sise omonye wo efie say ya kwa foma ba ye nyina ya bre enti oba no ebia oja banchi enya boni se ube uru banchi mu na gba yini ana se enkoda no omushisa oba no da banchi no pankora do dari wo oni di eni wo. Okay, Martin Medase. Memfo be so for from one so me funny penumpe. Yeah, Miss Medase. Yeah, hello, Memo, are you cool? Memo, are you cool? But you didn't baby akasa free. Apomboko, we didn't baby akasa free. Free, free, Dauda. Ora Dauda, I was some member ye fiade your boy a yerenom. Debre kwa. Sound. Debre. To the near yes. Nene mi yiri ne kwa fom. Ye kwa ye do ono so do mi so me do. Even no dia kwa wa dia kwa no anu kwa ne do ase mi nobi. Okay. So obe wie ni na san be boa me. Okay. Na den tna mi meba sia ono wo mwa di o ha mi timi mwa no. Okay. Ese me boa no. Okay. Because ma mwa na ono so timi mwa no kwa ndi so. Yo. Tinu mwa ne de pri kwa abuma bia e ma ne o fie bia na ese yeso timi boa ho. Etima mimi sawo ede adwuma saa na ono yerba afie no ye. Ya aduani yo en kola gario ni na ese timi boa ho. Mate. Meda was. Adwuma bia ba ye bia no ese de ma o timi boa no fie because wo ko fo mo timi boa o na wo ba bia o timi boa no. Mate. Meda was. Mo. Also am na enye. Mate. Yo, memfo before front so ewa homana so. Hello, mema ayuko. Yeah, Udin baby akasa free. Acho begin Anthony. Orant. Ewo mse ana jimana wose ye bomo. Tadu edipendo ba so badu awu for bana ofi adi yo se o makwa fuma ba na o bwana ye juma kakra bi abwana na akwa Ede ni kwa say ye boa ye yire no mofion. Ewo se ye boa mo ba ke o se de o ba na nsa na ba bwana wa bwana. Dabi enkomu mo wo de was study na wie o yire no no. One na kwa fuma ba. Mo ba nsuo ni ho o konsuo o eja kura meka se bi no wo de bia ba obadwaba nchesi so. Eno nso no ye misa se wo hwe na nsa na waboa no. Eti ono yire kwa fumba ya aduane ni fie no. A wo ba be ye no. I was so born and I was so born, yes or no? Said no, no, you are never there. I dare you one said the whole coba. The catcher said, Blabino. Every time you say a baby, you see, oh, that's a job on the sugar. Mate. Yo. Mate. Madam, my, Madam, I say. Men for friendly Bakua, we chat to na. Yen ko yen sorry dwumade no eso mfa nko wie. Hello ma wayiko. Yeah, you chan. Ba cho din ba bia kasa free. O chan ba ma me kina swate. Oh, kafra o. Ahoma ne de eso ye hot ba cho facha me. De oni ajatra me na kasa. Oh, fear pre. Oh, facha me. Ye, na ma feel pa o. Oh. Kafra why? Na se ne flex ya so over radio so this on the common na maja ni ti amantia ni bi. Ofa chere me ye chiao. Ofa do two why? Ofa kamna se ni ti ana. Yo, eti ohu ni se wo say ye me my. Ti so ma me. On na peke course na. Ya ka se ni ti ana pa. Yo.
eti awose ye mema ne yeboa ye yerenom e wo fiadum titru ye ne yerenom akwa afoma ba fie no Ochame you say abo mo pa ya mi se mi wo se ne na me ye kwa afoma pa de mai panyinfo pa so mi ne ye tnase o ye dia ni dia mako ni tuchi mako mano ata ba disusu kura mi tin so ma me na bre ni ti akwa sensu e dia ba e de kama e dia dia ni kama nki bi ma de oni ba kwa fu mu no se pa na bre o su wa bra ya du ni na ma ba no se mu nyina mu kapom na mu poa na mu ya dia ni kama yo ba sana e ma ba no kwa na ni di na ne ma na atansi mi ma ne ye kai mo mo no se o ye ni se ma no da dia no se mo ti fi kura se bon ko ba dia mo ti o de se se wonya kwa ya no obubu afu ene na e ha gen kakra anye sa dia di ma dia ono yire kwafu ana se mo ti fi mo ko ba dia ko ya dia dia ni abo ano na mu na mo nye na mu ni yo mate ye na wase na ye mfese bye of me ye bre no ya aye bre na wotwi anase efiada adwumadi de bre oda ne da ye na wotwi bia no ye ka wo se e ma oremfi esansa homa na edidi dwa no anase edidi ye dwumadi no wo eye na wotwi question a ofra awoso obisa ana wo kire wadwena fa ho no se ne ye ne eye catkis edi hu nkomo no ema bra wo mo ebre ebi enisen se what are some of the women's burdens no if you ade yo na wo mo eye no ne afom adwuma ne nyina no na onso a kire wadwene na wotwi asemeda bamaso no ti de ne catkis atatwe mbarima di hu nkomo no offer 0242 437 594 0242 437 594 ofra na onso womo ebisa ofra bekate na wachire wadwene ewo ho ekate o ma befrew se deda no oye no na onso wabodin ene ba bia free dwumadi de bra na watwe bia fiada bia fiada bia ye de ebrom na watwe se ne 30th ye de ebebrom na ne na watwe to aso bio no ya sanso de abrefri nonso ekopem na watwe obeka se na watwe nso abo no kore esansen kaibo bewurem a sa abre na kaibo ni di no na ba bishim de amount enti we green leaf anasen ye ne Kabi Center for Agriculture and Bioscience international ana kabo madane dano ye de bro na wotwe bia fiada bia ana ye de ebro mesro aso be mo fide no adaha esanse kuafo mre ana kuafo dwumadi a ye de bretitru ema no da ku ye de mani bi baba fidie mu ha ye hu se kwaso ne ba na eba ye bre no so ebre ye de mani bi baba fidie mu ha na ye no ma bedi nkomo na nsem ye de tudwa no ye tumi ne wo mo adi ho nkomo ba akoma midin de okyerame kwasi ne mo sie kwasi Joshua na ye executive producer na napoku ye me co-host na modode kwa abefo ntenten fidi kase so no Elvis adi okumko wono na de kwa DJ Dr. Kazopi DJ Dr. Kazopi ni dinia me the rough Elvis adi okumko okitana nanom din papa enuntino ye sore ama dwumadi a aka no yetumi ede abro aha Sompa 98.9 FM